Tibere mu no na Asante ya ahini kɛseɛ yie pa. Na free 14th century ho ba no ne opani bi a yɛfrɛ no Nana Bedudo nyina. Saa opani abakosɛm kyerɛ sɛ no yɛ Asante hini bi ba. Saa opani nso yɛ n'adwen sɛ ɔbɛko atrɛ na ahyem anyansase. Ɔfa no ɔfa ase ɛne ne nuamanum bi efiri adanse adwuna se ɛhyɛ n'akwantuo n'ase. Na Nana Bedudo nyina wɔ ne ɔfa ase bi a yɛfrɛ no Nana Bafo Pim. No yɛ kokodrufo yie pa ebrebia no odi no ɔfa anamɔnkyi. Nti ɔkyerɛ n'ako ɛne nneɛma bebree. Saa busuankuma wetimi tuto ma bɛkyikyiri kuro bi a yɛfrɛ no Suaduru. Mfie bi akyire no Nana Bedudo nyina ɛtɔɔyɛ. Bikyire ma owuye. Na ɔmakɔyɛ Asantefo yi die nyina yɛnim sɛ wɔ Asante amammerɛ mu no sɛ agya bi tɔ a ne wɔfa ase ne di n'adeɛ. Nana Bafo Pim edi abusuakuo yi anim ɛbɔ wɔn ho ban yie paa. Ɔmo toatoa wɔ akwantuo no so ehyiahyia nkuro bebree. Abakɔsɛm kyerɛ sɛ na wɔmpɛ ntɔkwa nanso odo afoforo kɔforo Nana Bafo Pim a ɔbɛte ayɛ wɔn ho yie. Ɛbra na Nana Bafo Pim ɛne ne maamenom ɛne n'abusuafoɔ te asomdwie mu no ɔmo yɛ wɔn adwene sɛ obetu bata akɔ wɔn anim. Ɛbra ɔmo ba no ɔmo bepie bi a ɔfrɛ hɔnom Dɔkorɔ Nkwanta. Na Dɔkorɔ Nkwanta yi kuro bi a manfrafo gu so yie paa. Na ɔmo nipakuo bi a ɔmo dɔɔso wɔ mu yie a na ɔmo ni moofoɔ. Na ɔmo yɛ nkrɔfokuo a ɔmo nso ho ɔden yie a na ɔmo ate Nana Bafo Pim ɛne ne nkrɔfoɔ nka. Ɛbra Nana Bafo Pim ne n'abusuafoɔ bepie mu wɔ Dɔkorɔ Nkwanta no. Nipakuo a na ɛwɔ asase ne so dada nyinaa ka bɔ mu sɛ ɔmo pa asomdwie. Ɛno nti ɔmo bɛgye Nana Bafo Pim ne n'abusuafoɔ yi ama ɔmo nyinaa tena ase asomdwie mfɛfɛɛfɛ so. Ɛno nti Nana Bafo Pim ne n'abusuakuo yi ɛte ase. Ɛbra ɔmo ba nyinaa ɛnam nsase a na wagyegye nti no. Na abusuakuo a ɔmo adanse amakom ɛne asantemam afa na ahodoɔ bebree na etu di wɔ n'akyi. Ɛfiri sɛ saa berɛ no baabi a bɛtena bia no ɛhɔnom na ɛyɛ asase. Eduru mmerɛ bi no Nana Bafo Pim ɛne n'abusuafoɔ yi a wɔadwene sɛ obɛfiri Dɔkorɔ Nkwanta akɔ beaeɛ bi a ɔfrɛ hɔ Nyafuma. Saa Nyafuma kuro yi ɛwɔ beaeɛ a ɔfrɛ hɔnom Akumsa Dumase. Saa berɛ no Nyafuma nkuro na ɛyɛ abonofoɔ. Na abonofoɔ nipakuo no bi aka wɔn ho abɔ ma akyikyiri kuro yi a ɔmo nso bɛyɛ ɔman kɛseɛ. Na wɔn ho ɔden yie a mpo kwan a Nana Bafo Pim bɛfa so atwa mu wɔ saa kuro mu yi na akɔyɛ bo akyibidi. Ɛno nti Nana Bafo Pim ɛne n'abusuafoɔ no ɛkɔfa wɔn nuanom a wɔgya wɔn ɔfe nso no ɛne wɔn kɔɔ saa ntɔkwa wei. Ɛbra ntɔkwa no ɛkɔ soɔ no Nana Bafo Pim etumi di Nyafumanfoɔ no so nkunim. Webu ama ɔfensfoɔ no nya asase bebree. So hwɛ ma tetebere mu no Nyafuman wɔn asase a na ɔmo te so paa no na ɛbɛn abɔfoɔ. Na ɛnam ntɔkwa ɛne atuatena na afoforɔ de foforɔ wɔn ti no. Ɔmo ba bɛsɔɛ beaeɛ a ɔfrɛ hɔnom Akumsa Dumase. Ɛnɛ sɛ ɔkɔ Akumsa Dumase a ɔhene ɔwɔ hɔnom no ɔsane mmerane sɛ Nyafumanhene. Ɛbra Nana Bafo Pim ɛne n'abusuafoɔ no yɛ wɔn adwene sɛ ɔbɛtoa wɔn akwantuo no so no ɔmo dudɔ ma bepie mu wɔ beaeɛ bi a ɔfrɛ hɔnom Dowuma. Abakɔsɛm kyerɛ sɛ nkrɔfoɔ a na ɔmo te Dowuma asase so yi na ɔmo yɛ nkrɔfoɔ a ɔmo nso atu bata afiri adanse na abɛkyekyere saa kuro yi. Na nwanwasɛm ne sɛ na nipakuo ɛwɔ saa kuro yi mu yi ɔmo aben yie paa. Na ɔmo ɔbosom kɛseɛ bi a ɔfrɛ ne Sɛsiman Ntua. Abakɔsɛm ne bi kyerɛ sɛ ɛbra Nana Bafo Pim ɛne n'abusuakuo ɛɛba no. Saa bosom kɛseɛ a yɛfrɛ ne Ntua yi ɛhyɛ nkɔm toɔ sɛ ɔmo nhwɛ yi na ɔmo ne ɔhene kɛseɛ yi anko. Ɛno nti Sɛsimanfoɔ ɛgye no awaawa atu. Ɔmo fa Nana Bafo Pim ɛne n'abusuafoɔ yi nyinaa sɛ nipa baako. Na ɔyɛ wɔn adwene sɛ sɛ obetu bata anaasɛ ɛsɛ bia na obedi wɔn akyi abɔ wɔn akyi dɔm. Ɛbra Nana Bafo Pim ne nipadɔm yi nyinaa yɛ wɔn adwene sɛ ɔmo bɛtoa wɔn nsa no so no. Ɔmo saa bɛso yɛ Dɔkorɔ Nkwanta bio. Sɛ wohwɛ a Dɔkorɔ Nkwanta kwan baako kɔ Dwoma. Saa nso na baako ɛkɔ Nyafuma. Na saa berɛ no na ɔhene a odi Dɔkorɔ Nkwanta so no na ɔfrɛ ne Nana Nkoranza. Ɛno nti sɛ wohwɛ ma saa ɔhene yi din na ɔmo de Nkwanta ɛsɔɔ so to saa kuro yi din. Nana Nkoranza ɛpene so ɛma Nana Bafo Pim ɛne ne nkrɔfoɔ ɛtoa wɔn nsa no so ɛkɔ wɔn anim. Ɛbra a wɔba no ɔmo bepie asase no mu fa baabi a ɔbɛto nkɔkorafoɔ mmiɛnsa bi. Saa nkɔkorafoɔ yi ɔmo din de Akorasene, Akorampɔfo ɛna Akoradesi. Saa nkɔkorafoɔ yi abakɔsɛm ne bi kyerɛ sɛ na ɔmo firi Takyiman ahemfie. Abakɔsɛm ne bi kyerɛ sɛ na ɔmo yɛ abɔfoɔ a ɔmo kuna ma Takyiman hene. Sɛ ɔte nkɔkorafoɔ yi di na ate Nkoranza a ɛtɔ da bi a na akɔyɛ akyinigyeɛ. Firi sɛ obusa wɔ n'akyiri a obiara wɔ sɛdeɛ osika no na obiara wɔ sɛdeɛ ɔkyerɛ ne nsɛm mu fa. Ɛbra Nana Bafo Pim ɛne ne dɔm yi bepie saa nkɔkorafoɔ mmiɛnsa yi so yi. Ɔmo so yɛ asomdwie mu. Ɛno nti Nana Bafo Pim yɛ n'adwene sɛ ɔbɛkyekyere saa ɔman yi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo betumi atrɛ wɔn ahyɛm. Ɛno nti ɔtoo saa kuro yi din Nkoranza. Kyerɛ sɛ nkɔkorafoɔ mmiɛnsa. Ɔtrɛ n'ahyɛm a eduru berɛ bi mpo no ɔgye nipakuo no bi ɛka ne ho ne wɔn tenaeɛ. Nkoranza agyegye nsase bebree. Na ahwɛ wɔ n'abakɔsɛm mu a anyame ahodoɔ a na akamfoɔ no didi wɔn dwuma no. Na ɔmo wɔ Nkoranza hɔ yie paa. Mmerɛ pa mu no yɛbɛsua wɔn ho adeɛ bio. Mɛsrɛ sɛ wɔn subscribe to my YouTube channel na wa subscribe. Medase. Aya na wahwɛ wɔn ho so yie.